Emo kwa baba NYANSAPO TV so. So wa wani tua. NYANSAPO TV de amamre ne amane na ye kire wo se de be ya ubehunu se de ni nyina esitie. Se de tie no ene se mpanyi se so ma refill krom hina ben a. O yira dwabo ase. Ene me do be pie Trede ahemfie. Ene ne nana Adwubi Kete otoso miensa odampa mu a ye behwe ne yakra na chi kra. Nana Adwubi Kete eye Hemaa pon a owo kontre fekuo mu. Ne ba ne nana Nuben sra otoso miensa a ene Tredehene. Ene nana dampam nananom aya amane ne amamre bia wo se ye no anopa o makosa ba ya ba betena se ababie amu no so ama adofo ne agyamfo nso ehwe agyam ye nana Adwubi Kete ne ba ne nana Nuben sra ono ana tetimre mu no okumbo mori twa ne ti di ko kire yewura santehene ema yewura ebo na baso nana Adwubi Kete toso miensa anyo Hemaa wa sentini se ne ba ne okofo a wabin wonuromu na wabin wasra dwuma mu nti ye frɛ no Nuben sra nana Adwubi Kete ene ye hwɛ ne akra na chi kra dwumadi a wo mu nyina no nananom ebekire nananom so ebehwɛ na NYANSAPO de ni nyina bebrɛwo midia ne nana dom fagiabo ye Trede ben mu hene na ekasa yi me na nananom ye adom na bibia chiboa me kwa pe nana krabe nti me dwumadie no ano oden nti me kire na ma kire mu se de etie ne se yetumra ne akire sie nti me kire na ma kire mu se NYANSAPO de mane na hɔ a na hɔ na abehu amamre ne amane me das Otumfo abrempon en prepren wonyina tenase ene wohina adofo nyina e baba be ma no hyeden ene yakọ ene nana Nuben sra na Tredehene won ena adofo nyina e baba be ma no hyeden na omama no yakọ ene sei ne Hemaa ene ne bokọ ekurei enti ene na Nuben sra na ne abrepa abrewo ahye no so
Otumfo Abrempong and Prepren Wanyana Tanase. And Wahina Adolfo Yana Baba Bemano Shedden and Yako and Nuben Sra Tredehene one and Adolfo Yana Baba Man Shedden now Omama Yako and say Hemaa and Oko a cray and Nuben Sra Nania Brepa Abrewo Ashan so. Na sanso ena ono akasa nenua nana kofi ejei na yeka pechi number 2 ehene amamrem nenua enono nana kofi ejei ene nana owaha ono so watranse adofo ne ajamfo e man sheden amano yakob na de otoso eye ahafo Kenya se number 2 eman Hemaa and then Naima so Atrasia, ono so wa eje enchia, ono nechi ena nana sawansan apau abebio na yeka kwabre Hemaa ehene kwabre Hemaa ehene nana apau sawansan abebio kwabre Hemaa ehene enono na yeka kuna nana kunadu yiadom Nana kunadu yadom kumenin ono so eye kuna ehene na ye ba kokoso ehene ewaha nana kwakudua ono ena ye kokoso ehene na yeto ekọ na kuna ehene nansa bonkum so a na yekọ otumfo asampon ehene otumfo asampon ehene ono so ewaha barma okwawia sai kwajo barma okwawia sai kwajo ono ena ye otumfo mamensen ehene sanso ena namponsem otumfo ese enono ono ena ye abrankese nyamiani ehene ene nananso owaha sanso ena kumase domiabra ehene nana kusi obodum ono oye kumase domiabra ehene sanso ena fumeswa ehene ono so ewaha bafo kwan kusi ono ena ye otumfo ankobia ehene sabre bafo kwan kusi owaha sanso na okofo wade ono ye wade edumakase ehene wade edumakase ehene nananso ewaha sanso ena nana osei kofi saben akrofrom ehene nana osei kofi sabre nananso ewaha sanso ena edmenya ehene eni ejei nana eni ejei onaye edmenya ehene eye womase ehene ene nana eni ejei ononso ewaha nana numa brempon otumfo abrempon kwa ewaha adawoma sen hene no nyina ewaha bafo foso chichi akwa otumfo ananta hene ene onyina baba bewo wonyina baba bewo yama nana no nyina akwaba ema mo ne yopa na Adwubi Kete eda nana no nyina ase